0594 841044 Ahenkan for nanwumre yi eye me kwaku anin kusimene Adwen pa hene kofi mensa adwen papa na papa enti wanu kan afe ayade se information centers awodo a edidi suai wanum adaro mo beburu be se aduonum amoto kasebo na peti wa puemantam bunu mantamu asante mantam Ghana ni choni ni ntwa saimo anwumre yi yama wonum abaso Ahenkan 93.3 FM Ahenkan Kasiebo yo bomua ya jibebia anuti Kasiebo mubati anka ewo End Time Information Center Achim Asanteman Kwasiapia online radio ewo Asanteman temu Kumase Aluma Suta Information Center ewo Jiwani Kwanta God's First Information Center Achim Betnase Alternative Information Center Yawsero Kanyame Information Center ewo Achim Achikrum Cooperative Information Center ewo Achekrum Dia yesu tumi ye Information Center ewo Achim Dwaha Awurade na ye Information Center Achim Apreku Gode Waye Boafu Kojo Kumi eye David Ba Information Center Dimpa Information Center Achim Asane Kosiewa ewa Kosiewa Krom Osono Information Center ewo Achim Esam Abnasemai Information Center wachim Abnase Nyamene Hine Information Center wachim Ofosukrum Ena Nyame Asam Information Center wo Achim Krobase eye Nida Soni Awurade Prince of Peace ewa Strasi Somwa Heba Information Center so som se twetwe ewo Achim Dan Intiamwa Junction Peace Information Center Wakokobe Eno Sewa Information Center ewo Achim Anyinase Kusam Information Center Achim Achiase Keka no Krobo eye Adom Information Center Peace Infobiz Watakrasi Tokuya Ebutu Achim Odumase Adwempa Information Center Ojinanko Jama North Chidom Information Center ewo Achim Adubiase Bono Mantemu Abapa Information Center Goka Sumnyame Information Center eye Chirimenken Nyankuma ase eye Nanapia Information Center Dai Kingdom Come a Police Zevo Asioko Jama no Bono Mantemu eye Tuapa Information Center Adishmama yadawa se sa ojibre na otwa yema yebo wonmomo ehye no matre Kasiebo ni mu ensoso ede amayene afi abusuafo petakra yiwasum Kasiebo no emunchiremu enie ekwani mu atene ye hye ensam no asedia na enei amene wo ekasa dia tadwefo wa ehyankafo matede esanse ene aso mo hye ema eye frango no ne ntotoye ne dwumadie esotimi ekonkan no wanam amam awrehemu kase pa se abane di noma wudo di gu akwanso a ene enche kura Ghana fo behu sampa frango no isi ade bibia so etimi ekon wano na eye managing director Edema Buck Oil Storage and Transportation boss any attempt to add flag one more na eno eye Owura Edwin eye Provica wakasa ade atudwa ekyeremu ese aban no bebem no ekasai won se wiase afa na nyina baabi abafa bia na frango no amanfo dodo na sa aman hodo na so ewo ekyere won mo na aban ya na adwesa nya de so beto de ne session demni fam aka ne trap apam ho da bi na mom obe na fam die bia se de be ya frango no Ghana yeso ebetimi anya bia ne awisuo enu nti wase empempe de Ghana fo nya gidie ade sa aban no agusu ade no mawoto ade tuturutu ya ene frango no petro no wase ane de bebusu setam ama Ghana fo nyina obi anya bi agu ni hyen mu anaso obi aso pebi de din djumadi a watimi anya bi wase empempe de ama enei wo hye eye frango na ho ya de kakra na wo hye afimpinu ene eye ensia 2006 wonum na what I say Sabriano na omojije tuo kakra bi no netimi ebua kora mo mutimi si ano na no strategic reverse levy no ase no timi ebua ye pa na ade si ye yifiri ho nya yifiri ho no no ntino amasisi ano asoa ni timi nya sika bia amfamfiri saa tuo ni mu emfa mboa emma omani timi enkonanim eno enso ka wo bi pa na amanei oman no ebrana so ni nyina mu no wose Ghana fo nya rehemu se frango ne de abane toto nyoma bibia bekọ kama Ghana is lucky to have one of the finest brains as the energy minister, Honorable Matthew Prempeh. He doesn't say much. I hope you forgive me. But in terms of petroleum security, I can confidently tell you
that the Honorable Minister is working on about 2 or 3 alternatives to ensure petroleum security is achieved. The first one, which is my preference, which he says, no, Edwin, we can't do that, is the fact that we used to have a strategic reserve levy on the petroleum price builder. And that reserve levy was the levy that was used to procure petroleum products. So boss can store to achieve 6 weeks of petroleum reserves. That levy in 2006 was zeroed out. That means that today, since 2006, there's no money allocated to procure reserves in the country. So when I'm asked, do we have strategic reserves? I say, nope, we don't. Adesimama ene amuti ye eye opanyini kwanchelefo no etua Bulk Oil Storage and Transportation Company Limited. Boss any turn to other friend one more. Owura Edwin Provican ena abusuafo wotene nkan wo mana so no ma ena wo kire mu say empempe diama ogina so a wo ka se Ghana-fo enyina anya rishemu ewa aban ni mu eba no franco enho a tituru kra ne asenkafo ene say wo sisi ai ukosho eye to no mekire tama oil refinery na abani de normal wodo de agugu akwanso a enche kura ebebo adwuma party se konkoma fo adan no ama normal timi akoye enkan na wo say eye sa tama oil refinery no eye aban no ejapade enti akoba se ye ni akasakasa timi dane dan normal ni ewo Michael Ghana mu anum a wa bra ye mfa nkoma aya abrofo so omunye na omu wia ya sa akwakotora bodim a wo se no ebema oman no ani da so akase nti ni gira so pa no eye tama oil refinery aban na ye na adwese kwambia so kene kekedua ni kedua obehwa mna bo adwuma no enu nti na ama ogina so okasa wo se de tosomienu ensusu enie Ghana aban na timi abomoden ene international oil companies no enso akomotoma apachira no wo mususu ebehwe aboa atoto nneoma se de be ya Ghana yesoso franco no yebetimi ensoso atoto nneoma yama bibia so akototin. I have stock that can last 12-13 years, but nobody, you and I, who are the beneficiaries of petroleum security, like insurance, we pay the premium for our cars. So if we want that, country wants that comfort, the country is expected to pay the premium for the petroleum security. And that premium was the strategic reserve levy. And for whatever reason, that has been zeroed out. So today, we are at risk. But I know the minister is working on 3 powerful initiatives, and hopefully, one of them is TOR coming back on stream as quickly as possible, because TOR belongs to government. When they refine, we can store and then trade. Another one is to partner with some international oil companies who would hold their products within the shores of Ghana and sell from Ghana. That means that our tanks will be full every time and we can trade every time. So I have an idea. I know what is happening, but I don't want to take the wind out of the sail of the minister. But I know that very soon something concrete will happen and Ghana will be fortunate to have the Honorable Matthew Opoku Prempeh as their energy minister. Na just wojiri yese bedru baby ni Ghana fo nyina bebo mu nsam pa na po pa yenye udeni uye buei ti wase eye owura eye na po Matthew Opoku Prempeh awo no eye osofo hwe nyina wode dwumade ne totu yeso no ochazo Ghana fo akoma to me opanyini bu adwuma wadere wey eye managing director Edema Bulk Oil Storage and Transportation Company Limited. Boss eye Owura Edwin Provica ena wotene nkano Adishimama ye toa anwume no Ahenkan Kasiebo no so na ye nimse Ghana ya ha ba ko pa ya so yi 11 to nchen na yi fango ya tutum hu to nchen na osanso yi nyom ya tutum bum to nchen a ene ya kwanfo a de edu opa eye galamse fuma gudie tun kwambone so tete ye papa ye say wom tumi tu a odadam kwa na asiwachi na asumu na ojo ho anye tese wonno onna anadwa wada no beti hinini enam so na nado down go for son dey say hinini no on tena senya tabi tize mu ma twatwu no na onye di hwankofo weda omo yeden obetu omase na omampani ko a alkun ena ekuo bia wom so yi omutom se dabi ade na nado down go for this excellence here no sabi eyade be bo Ghana ye da chi papa yensuo ye nuane ensase na ogbo ho ban enu nti wom so adom moja wom anim fifre ni na be bo mampani is excellency na adodan kwakufu no so akwatiafo magudi a ye tunu kwambone so ekoedin ane advocate for anti galamsey and environmental degradation
Womo ba no dania no obi akofa ekuo ba ye fa no owura Isaac Kobina Ochem opanyini de atoja say nanado woma jepina so mo no beko abom nanso we de omo sre womo hwade bi say nka oye yanka beboa pa ene say aban kra chimpenfo no bebre obeko no omo tetete womo office okọ na omo ayo manim tsasa bi krama ya komde no somo pa ayabo akrama watare o nanim obomobomobomom ase abo yakusi video no suna esunu sungu eja no so esunu sungu chese ebi mutumi yo mani tsa sinitwafo na wadedel esunu nam no beko no na otu galamse ni bi na ota obi achi otubo ne peso aso enu nti o se abankra tipani bia galamse ni bi koso ne peso aso no na do mpam no yenkwa omaso kakum yaginu kwaku anum mene opanyina no enada advocate for anti-galamsey and environmental degradation owura Isaac Kobina Ochem a okasa aseme kwa kodi nkomo akra enwe so antimeka majo yo mejudo odesie ko wa po me yempo mboko eya fantinia o to masumu ye papa me pa cho fantinia Maybe I come up. Pa cho etem kasan hello Okay. Hello? Owura Ochem. Oni Ghana na. Okay. Ya san friend. Hello, Owura Ochem. Pacho timenka. Hello? Okay. My fan to sunya san bo na homa nbu mu hwe. Ti abusia ye piapia o man ne ne Owura Isaac Kobina Ochem. Ono na ekofal by the advocate for anti-galamsey and environmental degradation. Enkonkodi nkomo sanse wom say na nado ko a okuno akwaza sabi empenfo na ka sembi so de ofudua pa no ene epia no ye ntwene nsan ti dua na nado dankwakufuado his excellency elfu no edua panti wom de monim onyam wom ahoden wom adwen ene omunyansa ni na be tanachi na wom akoatia wom etu afuma gude kwanbone so na wom de ne say wom say mpeso aso ayekoso no abankra tibia bi bekoso wom peso aso no yempam a bi koso mprempren na no san krofo ne yempam wom ti ekono no nkasa nkyeremu de wahu nti a okasa no yene nkodi Owura Kobina otimenka anwumi memawadwo Pocho majodo papa wo akwenya dama me imreda mkasa mfa galamsey akra anidim fantinya Pocho me fanti papa na no matwa ofuma na atonkwa mu na anwumeli Pato etimenka Pocho mo son kana me de wo line no no me faint kakra dema one beam kakra Pato aka no kwade aka de o mampani na nadoda nkwakufuado onpom abanka chimpenfo wo galamsey biru kodo won empeso so wonpam wona no kwade aka de masem osini me faint the lie is faint osini me faint nti ma yenkomra yenkomra nti abusia ye hya mobo sese enhoma no tutom na se emu do hwe a ye ne Owura Isaac Kobina Ochem ebidi nkomo abusuafo ye koyanim ewo anwumera nonsia akan kasiebo no emuoka na se ne nso se utie ewo kasabde tetrata eya ahenkan aduokono miensa akiri pom miensa kasabde so Facebook live amafo guso a wondo amadwenche no ede eba enya agro YouTube amafo di achi wo ho omo subscribe eboa enso so amadwumade no akoso kama na yagba mu ewo eya Ghana enei bebram no kasa sedi obi atiemu no obi aso manimu ayeden obi aso manimu ayeden asi yakoten sanso ne de adware nkrofo utiti pebosi abo apo uja susu ana ekikaw chese ayeden pa anu nam subi ama sisi ada Ghana fo sase wan kasa otiri hu a wan hwe a wunwie no ni awe wutiri nwoma ni nyina amana ka konkura no na abonsa yes wo chena bi ofiri mu fi asabio kafe a chori besua nyansa etenam so ama spare parts dealers association for mo Ghana ha omukasa mafo ye Owura tachi ado wano so akabi adna no atum na ne nsema hoka nyina no na cheso tim se wa target economic messiah Dr. Muhammadu Baumia Ghana man panyin abede kire ana wochem se Ghana man panyin abede kire ane wa bra MPP amanyekuo no ebo ntoa
na omde nsa to nsa yam esre Ghana fo so mu petumi afempino ane eye dunsia bato ni mu no wo che se na Dr. Bawumia gyina ba bia ne wo ka media me ba pe dollar no mechena se me botom me ba no ma bekoye ya ne MPP aba me bodo eye nanado achi dom bibi bia beko kama sisi ama usama obere ndc fo ntimi John Don mani mama sebe incompetent ontimi mu mani ye okay kansa nsem wa nyina ama Ghana fo hunu se se de papa isi me kasa ide ampa papa nam se wa ben no ma ho pantie fa aman oman no ense MPP aban na nadan kwakufu ado ne Bawumiansa ana afimpinu ni dunsi Ghana fo kwa to aba se bam de ma MPP aban na wa kire se MPP aban be furu be ma dwan kunya no edi so etoto nioma no sanye Ghana fo aton am kala TV na kwakoto ayi bi black and white what is Dr. Bawumia enye onim baby kro no na sa economic no okosua free ye onim na wose wono de pempen de wosre na nado danko akufu ado ade ba ko pe na wose otumi ye waye betumi aboa ma Ghana economy na gina ene asi etio sansa na nado kra waye kado wabia ni promusa aja otie obi a ode solution beba etifa so wo solution bra owura tachi ado say wedi ananado ninua no onse mu nyina mo ye ado ekabe ya pa dia Bawumia economic management team no yini free so kura wo yini free so a Ghana haye watotoro abenfo akukudamfo asabi mpradio asakafracho omo so tiri wa bob bi wo munim de eba no eye economics mu anase yantutu sika ema no mantimi ndejira ema bibibi akotototi obi wa Ghana ha etinya Bawumia kwa na tenchena ache wose wono ene tu economic management team na no oteze papa no sisi enoma yesu nwantan economic management mu wase na se kura dia papa ne ya ne se ene ajanai bia bi wo no mabosi wakwose mekwa commission commission wi ase ajanai bia ne sabe sisi bebre dia mamo wase yesi anu na Bawumia ye eti kebe ya ye ma Bawumia focus no de commission toilet no anase ajanai bia no na ongusu ani eye ne mampanyina be de kire no adibra ne saa na economic management team na agasa de ye nyini fiso wase na nado ye ne saa de a ebeboa Omano ya form work and pay. Ye servant, the sumo, na kwana omadi omani fasono. You see, enye maye intinu omumpe Ghana foa omuso beti na bede abeboa. Eki can say Bawumia or ye chemama economic management team when tinya mo economic team. Or the only the vice president. Non concern commission toilet. So waje or not ten years on more person ye. No je economy na to ho. Na nado. Onye border consultation, no consulting the past administrations on pay professionals and yet economists no more universities no. On your money and tasso right no be afa na gen de ebra na ye mede yimbu o man no because Ghana enyo mo nkwa dia eyi nyina dia nkoye no bi ntwa ngwapofo France we ono so akoya atam kase so o memu ha wey aye kasamafo edema spare parts dealers association owura tachi ado ana wotu eye wono ane papa wono ane name adnanado danko akufu ado otu ne fosi wo se na Bawumia de wonyini free economic management team na no na wamanansi wono ma no DBP su kire mu se ade ba ko asisi ha dwere pa ya dollar no eno so pa Dr. Bawumia kasa fa ho wose na nya agro okasa fa ho pa so ba dollar ne de one ne besi ani kwan bia so obeche dollar no enso so enei wo tem se de dollar ni simi dimirika no ayese Jamaica fo wana mo panyine ye wo tumirika tentai a obi a wiase afa na nyina nim so na nimirika tupa no o same boat o sisi asa na dollar na asbi aye mirika wotu no wa hwe kura sisi wo tut eche o same boat kura na wo tem se wa bra pipi fo eba ba mu no afimpinu ni du ensia Ghana fo to abade ma wona mo no na dollar no ejina 3 cedis ene empesua no eye 97 ana na ejina na wose na dan kwa kufu ado so akoframa mu na woso aye wa fimpinu ni du ensu mu no na ena dollar no hiri ko ginai eye 4 cedis ene empesua no eye 20 pesos ene ko ginai afi ena me ne wo ekasai enfie baako mienu miansa enum ne fa ensiamu a na oya awurai oya agunan wose isi agina 10 cedis ene achiri pa no empesua ni du osi ayeka
Ubefa Ghana 2016. Yanado Kasimbi 4th May 2016. Or see the cedi depreciation against the US dollar because of bad government. And we need to change. Vote for change. That's not cedi near 3 cedi 72 pesos. Yet Trabani in December and 3 cedi 97 pesos. You didn't another this is 2017 comment. You have 40 20 pesos. ABC and net 10 cedi 51 pesos. I grab one of the best papers for say yeah papers why then. Omubisa omupay for no or about me pound for no because dollar no omuka could go any bar. The Americans kind of about dollar cost to pay after dollar demand and supply. If you are not supply me a credit and a demand high, it is the best system. Abusuafo enti wedi wa wasumwa wokyerem sese amote san omo nuoma no omo tututu tumu a memfa so bo no mebo omo eno ani se ya ka se ya tuma opa no yi a wokọ abankase mu aka pudi mantam mu Jubilee House wokọ so hwe na nado dankwa akufado uhu na wose mpacho mo frɛ ba omi aka me ho ba omi aba na finance minister nso ma frɛ no ne mabusa wo no mo se dollar no how far now wei eye kasamafo e de ma spare parts dealers association oru atachi ado na enkomotwetwe nyina no odi ewo ma chidwumadie so enne anopai wa bra obobo fori amanfo eje na kunya. Ghana Federation of Disability Organization wamoma mpeni yo otuano na penyin otuano president Owurajiri Mawuyo Yako Degba ma media tuja so srepa papa na otiema fraban na ban na ofe no so ofra won mahwe enkoda emane wamoba mbonsem so Gender, Children and Social Protection Ministry ene osoafo no tuano ena afi National Council on Persons with Disability wama sebe modi omunema akwa no NCPD4 ose wamopa ekwo we say womu na nkambom na womu momodia hwe say wa fimpinu ni 2006 womu ya mamre bi di ma womu na madi akwa disability for no na sa mamre ya womu di tumu no sabi nkomo be sese nkanimanim ya womu hwe say sa mamre do mbe mu nsakaye esanse nneoma bu ono ma ai dendodo ai kikaze nkatikek tomunya nsakraye ewum na Owurajiri Yako ekase na osan to ne nsam so say ebiem obesese wo mo fa kwantene ne so na wo mo famra kwan so na wo mo hwese Attorney General ne the department no nsema odo bi odo betu dwa no wo mo hwese manim ye wo be ye bibi na at 715 no wo mo kwan nsakraye bi ewo ho Mame Yako esande to so de adesede to ekofo menu mecha National Council on Persons with Disabilities NFI Minister of Gender, Children and Social Protection or the two menu yanim say or sada woman hwe senta gosi afimpinu ne aduonu menu de na wo ma sem ne o ma de sede we ye o so mu hian sakraye ewo wo ma mamra 715 no mu no na edu Ghana mra hyebje fie ni nkyeremu ni. We call on the state through the Sector Ministry of Gender, Children and Social Protection and the National Council on Persons with Disabilities to as soon as possible take appropriate actions for ensuring that the responses to the comments from the Attorney General's Department are dealt with speedily and effectively for the 715 amendment process to as soon as practicable get to Parliament before the end of this year. We mame ya no ene president ma Ghana Federation of Disability Organization Owurajiri Mawuyo Yako Degba na okasawie yape ana dwontreni pani Emma Advocacy Committee Ghana Federation of Disability Organization Alexander Bakole Williams enso de tozo say ai said de wo mo kika kono nya de ombe so ne ma we bi suya bi o say asema ba wo mu hianya no animanim ye na o manfo bi di ho agro sasa bi said de mo twie script atade su tonto mo ntuna atade su tonto no mo su twi su tonto sa say sabi wo ma so sa de no so na mom said de wo mani abra wo mo sre no wo mo sre pa toto sre nti empenfo hwanya ho bibi Owura Alexander Williams nso e kan sem bi say. Why have we delayed the whole process? It is simply because those in authority and decision making are not persons with disability. They don't feel what we feel. They don't know what we feel. So they take the stage and they talk nicely. They say the things we want to hear, but they don't do the things that require doing. We say the Ministry of Gender, Children and Social Protection, they should prepare spaces for us because very soon we'll be sleeping there. We have had women with disabilities go to seek sexual and reproductive health care services when they are pregnant and they are given wrong medications and the fetuses in their wombs are aborted. Why? Simply because
the doctors cannot communicate to them in accessible forms, and they are not doing so because they are not obliged by law. Enough is what? Enough. Let's get on with the process. Ene ya muti yei eye owura na edwom toni panima Ghana Federation of Disability Organization Alexander Bakule Williams. Abusuafo ye ko yen anim ewo sanfufro mu ne de mu bawram ewo nwumasua no asoye na wo eye nwumasua no akache no ana encha ye so beka ya na wachi mu a na se na wotwena wie ye ni mu ana eye ye nuanom enketo a wanemo etwere eye wasi nsɔhwɛ no asoye mo ana ehwɛ nsɔhwɛ no aso eye West Africa eye Examination Council wa ye kefo ana wɔn ba bɔtiri betu dwa kyerɛ mu sɛ enkwa ni bi wɔ no ma ensɔhwɛ no ɛkyesɛyɛ ɔmo de agu akwa so no kwa ni bi pɛsɛ ɔmo bu ɛhyɛ ne so ɛsan sɛ enkwa bi wɔ no ma ne apɔn pa bakɔ no adu agu ne srɛ ho ebi wɔ no ma wɔ mu ebi kura timi bogu ɔmo motoam ebi mu saa na ɔmo yɛ no ebi djugu ɔmo kɔ ho ti wo sɛ ni nua ɔtena akyi no ɔhwɛ no akan ma no akyɛ sɛ ni nyinaa ha adwene baabi ebi mu boguo no yɛ ka sɛ bobɔ awa ka sɛ be bi onuma ka sɛ adwen na so na yɛ ampa no kra na meka kyerɛ wo no sɛ yɛ duru hɔ pɛn ɛna wɔne de betu dwa kyɛm sɛ saa nɔma na ɛkɔ so no ɛno ati sɛ nkura no ɛbɔ apɔ no afei so ɛyɛ akyerɛkyerɛfoɔ no bi so na mu ɛna ɔmo kyerɛkyerɛ nkura no ebi nso ɔkura nsɔbɛ no nkura no ebeduru brɔmba bɛtwerɛ no ɔma nya nsɔbɛ ne dada nye nyinaa ne yɛ nneɛma ahodoɔ ɛkɔ so a wɔn mo asɔyɛ ɔmo hyɛ nsɔbɛ no twɛ no ne dwumadie no so no ɔma ne ngye ho na ɔmo so ɔmo duadua mu na ɔmo ahu sɛ saa schools ahodoɔ a wɔn mo yɛ saa nneɛma nyinaa no ɛyɛ ankorankora schools no private schools wɔn ɔmo na ɛyɛ saa deɛ no nti ɔmo ka saa asɛm no wie yɛ no ɛna nam so bie ama ɛyɛ ankorankora schools ahodoɔ wɔ ɔmo akoko Ghana ma ɔmo nka bom kɔ ato din sɛ Ghana National Council of Private Schools wɔn mo nso ba abɔntene kyerɛ mu sɛ wɔayɛ akefo mu nyina hɔ yɛ so wɔ anu yie de ma mo na ɛyɛ ekitawudie kwankyerɛfoɔ ɛde ma ɛyɛ Ghana National Council of Private Schools ɛyɛ Owura Samuel Nyameche wɔne ɔbɔbɔ fori amanfo ɛbɔ nkɔmɔ ɛnɛ anɔpɛ wɔ mate dwumadie so ana wɔka kyerɛ ne sɛ ɛyɛ wɔayɛ akefo de betu dwa kyerɛ mu sɛ private schools foɔ na sɛbisabi wɔn mo ensɔre ɔmo twɛtwɛ no ɔmo bu mmara no so ɛtɔ apɔ ɛde ma nkora no ɛkyerɛkyerɛ nkora no ma nkora no pɛ so ɔmo twɛ no mu twa wɔsɛ ne kura bi anim ɛyɛ kontompo na wɔdi wɔayɛ akefo wɔyɛ papapapa wɔsɛ anesai wɔyɛ akefo nka asɛm mienti a ɔmo se yan nkora schools foɔ no ama kyerɛkyerɛfoɔ no bi sika ma ɔmo kyerɛkyerɛ nkora no ɛna wɔsɛ wɔahwɛ o afie kora nso nkora no bi abɔ apɔ ɛna pipɛs ne bi wɔ nso so a na aliki ɛna wɔsɛ saa nneɛma wei a ɔmo keka ne nyinaa no hwan na ɛyɛ wɔyɛ kensɔhwɛ no ɔmo nsɔhwɛ no ɔmo de ba abɔnten wɔn na ɛwɔ so tumi moa na nsɔhwɛ yi mo tintim gu nkrataa so mo wie a moa na afei nso so no mo de ba schools ahodoɔ mu centers ahodoɔ a yɛtwerɛ nsɔhwɛ no invigilators ɔmo bɛhwɛ nsɔhwɛ no so ɛyɛ moa na mo fa wɔn mo enti sɛ saa na teɛ deɛ na kyɛ sɛ mo ankasa mo dwumadie na mo die no mo nni ne yie ai mo akasa no mo nya mo toto yeye mo ngye mo ho ndi sase ka mo gye mo di akanya de sensɔre no ebetimi aba ɛyɛ mmɔntene so na Owura ɛyɛ Samuel Nyameche ɛka nsɛm ni bebree adehima ama ma yentie bi wɔyɛ kakachi ɛde ntɛmi ba abɔnten sɛ ɛyɛ nuanom a ɔtwɛ wasi nsɔhwɛ yi ɛmɔfra a odi ɛsɛ fata sɛ ɔtwɛ nsɔhwɛ no ɔmo mmom de ɔmo antwɛ na emom nkɔɔfo foforɔ ɛna abɛgyina mu sɛ ɛyɛ saa nkoraa na ɛna ɛtwerɛ na wɔn hwehwɛ mu da adi kyerɛ sɛ ɛyɛ ankorankora school na saa deɛ no ɛkɔɔ so yie paa afei nso so no when it comes to leakages of examination ɛyɛ ankorankora school ɛna wodi mu akotene deɛ ɛtɔ so examination more practices nkora na ɛtwɛ nsɔhwɛ cheating ɛne adeade ɛka ho no yɛka yɛmfa soboɔ no ɛmmɔ ankorankora school saa nneɛma means 21st century sɛ wotena hɔnom ɛka sɛ obi impersonate obi for writing examination registration sɛn wona woyɛɛyɛ picture taking wona woyɛɛyɛ afei nso wo deploy invigilators to various examination centers sɛ ɔndi wɔn dwuma no ɛna na it means sɛ you don't have the credibility and you don't have the trusted people ɛbɛtumi di wɔn mo ayɛ adwuma deɛ ɛtɔ so mmienu nso so a ɔɔka ne sɛ leakages of examination wona wasɛte wo questions na wo sɛteɛ no ɛyɛ wankasa na waprinte na
adeɛ kɔhye yɛ ɛsan yɛ a yɛana nsɔre deɛ ti ya ne sɛ questions ni nyinaa adaadi egu abɔnten na wo sɔre a wode so bo ɛbɔ ankwankwa school wɔ sɛbi ebo nkurase nyinaa sɛ wode wɔn nyinaa fra na wo ka sɛ yɛmfa so bo no ɛmo ɔmo a sɛbi ebo sɛbi enya do na wɔasɛm a wɔka no nsuo bi anyinam because you are in charge of setting the exams questions, you are in charge of keeping them, you are in charge of giving out these exams questions. And these three phases in private school bia and as public school bia ni one ma ebem. Adishimama wey ayekita odie kwancha for the ma Ghana National Private Kafra Ghana National Council of Private Schools Owura Samuel Nyameche na owie no de tudwa bia chem se wayekefo penkrofo a wɔn de sobo bɛbɔ wɔn mu a ɛnyɛ wɔn institutions a wɔn mu bia mu schools no anasa private schools no no ɔde sobo bɛbɔ wɔn mu na mom enkra no mo tren so we na kasa na ebi ɔmo ankasa ayo maso ɔden ɛna ɔmo ɛnso so ɛyɛ nneɛma a ɛnsɛm fata ɛdi so ɔkasa ebi a school nkura no ɛna ebi a wɔn mu ɛyɛ saa nneɛma bi a ɛnsɛm fata wɔne ɛyɛ wayɛkefo yɛ adwe na mom so ɔde ne nsa bɛ point ɛsɛn ɛyɛ private schools no ɛno deɛ wɔne ɛyɛ wayɛkefo ɛnya adwen. Yeka examination more practices. You cannot shed the blame on the institution as a private school, but you can only blame Akrana, the person involved. Why are we saying that? Akrana ono kwa and sohano, I want a personal interest. The personal interest, if the child wants to satisfy the personal interest, there are so many variables and other factors. A bit to me are supplementing for say or achieve a personal interest. And the Akrana school natural Akrana, the exams room. Now, these questions about mean to me. Now, me busa colleague and no, you cannot in any way blame the institution for such actions. Akrano eyo. Ne kura mu no Owura Samuel Nyameche edituda ebiem echire mu se wo hunu se wayekefo dwumadi a wonum edie no wonum akasa no enoma hyeda enkoye etika hu benya ese ye benya eya asoye bi a wonum so eye ankwankwa na so mu kira wonum eso wonum so betimi eso abehwe ye nsɔrentwe no dwumadi ni bi so wo se koba ne se betimi aboa ama eye wayekefo omuno ma bi omoye a enkonkan no omatimi aye ne yie san sebi mpraduasa wayekefo aye te se yedu ba kro no yedu ba kro a wukirimu de na mom se ye wo ba ko beka ho a wa kasa obefra ase atoto nneoma enso eye Efitu America kreni waye kijuma dia odie ni nyina baabi no ochia na chia ochia no soso no omo ne ho so se ohwe na baabi a ochia no ohwe no watete niema yi ama niema aboa ye nwoma sua wo man edi ne yaka se waye exercise nsem we nyina wo de baba daddy a na oblemu the private sector of education in this country then it means they don't have what it takes to undertake their functions in the country. And for that matter there should be another competitive body bia ono so will come out. Now all these things we are talking about leakages of the examination questions, issues of impersonation, cheating in examination room, whereas we have invigilated in examination room. Now, blame another independent body bia, any so bia. Having a body on also ba, then a juma dia, oh dear, who dibia. Acquires a sebi bro sebi nyado. Bema, no worry, mammy, no baba who is a mekura, dear with Namukunani Juma. A bit my bomb on also swahili, on swahili in our ratio. And this is very simple. Abusuafo ene a woti ye eye opanyina no eye enkitaudie kwankyerafo ede Ghana National Council of Private Schools Owura Samuel Nyameche adishima ma se mi kenya anesifo no wo magie awo ehunahuna aban ne se saban no anhwe na wo mo nnwoma odro bi atope wa bra COVID-19 coronavirus unity na wo mo ba betu atina wo mo do mo fidie begu fom wo de begu fom nne enche na sabana mfi wo mo nya dwuma abusuan yakoba ne sen eden na akote bayira homam ama ntumi amo ansina de mu nchemu beba no mepa to chiewe Alhaji Hankuri Enterprise otonton ade bi asade no onipa bia de bia odibi edi dwuma e wa brabom provisions samina ensuo gari asichire watermelon de ke kan ho watermelon enye provision evan kan ho timpacho provision nyoma de Alhaji Hankuri Enterprise bomodin akona kate bibia opabia ye provision de okwa benye bi ato na ne hono no oton de se de otuama obi akoton enti wa okoton ba ko wa okotu muni na moto no ebo fofofo
tiko Alhaji Yankuri Enterprise nchen na oni ndidwa sede bia wo benya mfaso na nipa obeto ade no so onso beto wa abra omwoka enu ntani dim esukufo mu a mu tititi afiefia wodro mu amamefo na papefo mu nkotongu fie sanze provision de oye de ade bia obeto samena ne de kan oye de ade bia obeto titogu obebre preku na nese de sikasem aye de no oton sope a waso beye hye achimodan ubehu Alhaji Yankuri Enterprise ewo Opportunity Bank ene South Green Rural Bank ni finfin pe baby a coastal no fra 0245 447 138 0245 447 138 na wone no endi ensawoso B Plaza Hotel eya oho biaye me patro se uyo obi a waba mpotem ya na oyo oho a ko B Plaza Hotel bisane emfa nko ho ana me de omo na mabetuja free die ntiam se free wo mo na koda ne se bambon sem ejanna so edan bia de ni papa bia bi wom air conditioner fan TV fridge bibia bi wo ho ena afi security system ye tight uko B Plaza Hotel a NDC ene NPP aban no wo mo enya dwuma ho no dum so de bia nyina ma hoden esisu se tam timpatwa no akai na wa hye no so eye B Plaza Hotel efidio de beko bia nso benya ba bi apake no ene dim wo mo achim dan MTT di kwan no so a ana de on pene toto mpene no a frɛ na no wo mo nkasa abribia 0249 855 396 0249 855 396 and 0243 118500 0243 118500 B Plaza Hotel onin ndin sawoso me pacho Ahenkan FM utie yen upayasem unyanka ne ebedija ekwan na bie enyu bie boy ekwan na bie media marketing manager number tuja ade ukuta peso yo advert announcement bibia peso kan wasem radio so no friend na ne nkasa obehwa de kro no yewe tse de kokofo we koko no yewe ade kro no ne enu adun se woso de wa ho de betumi ye kan na waka de besi no na afi yaboa wo ti friend marketing manager 0244290093 0244290093 ebrenadu dacha semunti ene dokotu kodwa ne yam ho sabi ye koy man kabidie ene wan kokora sanka yo sanso ena ensu a edono ensu eden se ebene kan se ensu edono ena ko hinam ena ensufi ena yedofro bibibi ti ebene sa ubuna kama ne atro ankamusu a ne abo abaso sa na ebebo dwumadie no etie na no obi ba o se ye me benasa montwa me kwaba krachi pa he ti yanya ne sa timpacho ba empinfo tenase wo manim bete behua be ubu na utipe ne ateno utwa ne abo abaso udi kunuma na ya chewade Ahenkan FM achede no egugo bebiri enu ti se otebe etebe ase a frɛ number we ne buku ana Ahenkan FM ne be registration timemenda bia enwure no nso kosi enwure no wotwe na ne mpinfo atenase frɛ Kwame Asante on a host ewo 0593 649595 0593 649595 na Jubilee Hospital yalesabia mapai wo na wokwa ene apomden no ubenya ne ntantem eso na sade nyakopon aksihya no enipa bia wo ho no ma wo ye de a dakro de umpom bedododo edodo a e wo se onya yalesabia wokwa obetimanya apomden mapa Jubilee Hospital esanso obepiem ya so ya wo wonom e bana ayarehwemu a wonom aben awedere ewo mu pa mu gina wosonzo so ewo mre de ma kosi bra oho ebeto wo se koba se wo se ye jewo ede wo to ye na so ye wo kosi bra eja wo ebeto wo a mensuro ma oyam hihyew sanse environment no cool ya totu bibia kama ye honom ayasabia bi wonom akọ okra sa tim kofa yade ba ye wonom no entesa ye di wonom enipa na ubana wase ya iso mogya mu sabio ojunso mu kafra wudi afa chame wajanan mu ne nyina no ayade se oba ye bia ye honom a ye de obekọ ne akọ hwe ne kama laboratory no enwo asem na make ne odu ho ne ya hye wawie na wase ya ma wunuru a mensu mentete men ha house enu ma kyerema mi kran fa ne menya bi ato na makọ amasi wo menya bi makọ anu menya bi ya so ye honom ano
ye wo pharmacy wo no ma ye twere no ni ma no na ye yi ama wo sa de be yanko chichire ha ho bebre na sa so na eye antenatal care no oba wafa afuro na tutumrika Jubilee Hospital na wase do ani kire ye be hwe wa pomde ensem so ne abofra no te ya furu ni mu no kosi bra nyakopon ebe nam ye so na wasue wo asomdie mu na wasue wo so awie no anase wa wo awie no oba no so ye be hwe na pomde ensem so sa kosi bra ye be hu sampa sisi ade akora no sabio wanya honam wanya ne ho enti obetimi enso so aka aye anase obetimi so awo wo awofo no wonchen na sakobase sabio wo yade no eye yade bi a wo se yede homa bi ewurawura widie mu na yede mpanye bi ewurawura widie mu a ye operation me ha hu bebre me tete me ha ko Jubilee Hospital wonum ewo mfidie mapa on de beye ne kama ama obewie no onte yaw ana no owura bia mehia no se me baby a me koye operation de ya na me tane me ho me ntimi kura o na mso wan ko baby papa wa bi kura wo no mo se ya na ne de no sebi kafra chofa cha mo se na se ya pempam na ya na se pese titifam na se debi ani ha dwene ko Jubilee Hospital na mo nya no one touch emfa ma na sanso so na se opinfo awakanwa na opebe bia abasu asumdue mu atutumrika enko ba bia manyina obabia Jubilee Hospital sometime honom na akwa ya wonom a omogye awo a wonte yaw biara yaw de obefa kakra mu ande no kurawum chimchim no kura nya de ketwa no nya de ketwa nanso so ye honom de obewo afa ho afa oba sanso na wonom omogye awo no omo abotre wonto bose ba bi om sede yesem betia wo ne sede yesem be yawo no okwa afia wo no kura hwe akondo biem ye wonom so de won ma mewo na yenka se ma me na ntimi ankofie akona no ntimi ankofie ana se bi omienu nyina ntimi ankofie dabi ye honom de Nyankopon dim ye twam kura eno achi owo eye aniyade biala so a wadaru makafra che ayade ba kwa da meka ya kafra na so Jubilee Hospital Nyankopon ba na monso ajo ya asaw yade ama so hotimi atọ maka jo senye yade bia na ya ma wo ho aduro ye fiti ya ne ma wo ho aduro fiti ya ne ya bro mpa ne dabi yade bu on ma wo hia kasa kire wose ya kire nneoma ani so aduane we mani eya osora no patent trumpum eya yesei yewei traha eya trase eya da yeya eya butuo no nyina no ya kire na timi so aboa ama opomde na asipi asita diabetes hypertension ya wana so ye we ho efiada na yenya bre pa di yade enwudwuma na so da ne pa ho bia da bia no obetimi so abba eye apomden si achiba health insurance eye adwuma yeje pa na oba so aduro bia wose yade ma okwa ene eye yade bia wose hwe okwa bia no ye ne sa pepepe odan ana do ani ekire ubutu aboabo odo ani ekire mo odan ani de ani obuo kwa san brase mu eye wonsa ni fa so pepepe ana behunu wonom amantra bridge ne so wonom a wonsa ni fa so ofiri odan ba aboabo a obuo kwa so amantra bridge ne so wonom a no wonsa benkum so wonom atena ye ewo ho 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 0241 76 kafra 0241 784645 eno eye Jubilee Hospital na ODI Electronics eye selewa no man na nebu ofo say don't call me don't matter so don't call me don't matter so when brana baju de TV na open fridge diffuser gas cooker blender kettle washing machine ceiling fan standing fan heater iron ne nyina ne yenoma wodo a ODI Electronics di hudwa wose we no nebu ofo watete so nsuo to foma ye den papa na nso no de watete neoma so bra na baju de na when say no sam wakonya no di esinkonya ne modi nkita ho na ekoba se kita hodie no obia adi ne die tum na adwene ko benkro ma ode amaw na afi na kakra bu on so a obede usika na kakra ya so ade kona pena obo a no ode wade enso ede amaw uye jadini a ne odi anfa namfo nyanko obefasa no ma wenyina bi de abraw atufo buomu na so atimi atom anya so emfa so ODI Electronics ya chiri kwanya yira kwan woni Ahenkan 93.3 FM the best in the east kasa video no ebutu dan kromu achem aboabo uduru bia ya fa hyai erekom ya hodo aye kona
anase main station ono ma oso hwe baabi Ahenkan FM wo no o kasa abozege a untinye akrakro hye yafunu be kire wo sanse no eye hote edin o frɛ 0550 900 600 0550 900 600 afi adishimama eye no sia kan kase ewo wo wati wasum obetumi ache wadwan fa 0594 841044 0594 841044 text message and a WhatsApp yabeken kiamo and a Facebook and YouTube so search Ahenkan 93.3 FM Medikai Wodikai Ahenkan Wadikai 93.3 FM the best in the East yet also. And a nurse for anyone Jia Wonkabomuku Ghana Registered Nurses and Midwives Association. I won't memu na ban say. Aban abra COVID-19 coronavirus unity. Yade ba ya ne ho hihye bebre. Kwa fantafo bi ne abusuafo bi ba ya. O konto so skuma wo mu nyankrofo bi te say double track system. Ebi ko gold ne bi ko green, ebi ko gold ne bi ko green. Ni na COVID-19 sanu adwuma ye mo nsama no ayade. Na COVID-19 ba ye ene sab mpenfo bu beb say eni jaburu so agigi nipa ko mi hu yanka. COVID-19 ba ye ya aban ya NPP aban na nado dan kwakufu ado danom. No more frase no mo ye lockdown ni e chanuane ni e ye wei ni e buso free ni e ma nyina mahodi free ei na afi o ma fo boje na nado so na ne sie na na ni tuma de sanse ya man fans ana o se afi de keka kono anes for mo so munji wei me do e ba piem so o se anes for anasa pomdi adwuma for no o ma wo mo COVID-19 insurance package ya no COVID-19 yamu yase nu kwase nipa fole so na nipa wanya biase nurse ni nkonkohwe no yade nso ehu efamframa musu na manipa aba nipa nya bi yase nurse ni nkonkohwe sanse carpenter ni ntumi hwe no obi a osi dan ntumi hwe no obi a otusi ntumi hwe no obi a otwika ntumi hwe no agesa nurse fo ya na ban se sede bi e be hwemodinti me wo COVID-19 insurance package bi a me de be mamo na motumi anya wode dia ye adwuma na no na nurse fo ne wo magia wo se hwan COVID-19 anojojo ye no aban no bo hye onya ohwe wo mo sanka bibia nam so ama twatwofo panima Ghana Registered Nurses and Midwives Association Owura David Tenkran dia tudwa se wo mo catch aban ni plane fa se sa aban no amfa sa package na ama wo mo mani brikuma bi wo mo dom fide na abegu fom nya dom be ya adwuma ne ayadwuma tena sani senti say yade ohuhu se wa de ya ma yakoya adwuma na wie afife ya package man ya eno so akoya tawe ti se bi krama boni ataso o se no de wo mo ntro no mo e ma se fam fo wo ma se nemum wo mbe kasem pa wo ma diaba no nwa mo papa wo mo mani brikuma bo man tene nka ono mo mbeti o mo nka. Motivation is low, and it can form as one of the drivers of migration. And people are living in drug and they continue to live because there is no motivation to stay in Ghana. I mean, whatever you are even promised is not paid. Most of our people, when they fell sick, they had to take care of their own medical bills and the rest of it. This is unacceptable. And some of these things are certainly the push factors, and they will continue to live if we don't sit up as the country. And eni amuti ye aya twatwafo panyinima anasifo ne wo magia won kabomuko wo mamu Ghana Registered Nurses and Midwives Association Owura David Tenkran abusiafo ya koyen anim na arawusem abeto eye Ahenkan Kasiebo yan apno eso ya pa areho na yademo ekọ eye efifini mantamu eye makasim eno ewo Infantimai municipality nim emu na amanebo yesa ka jemu se eye anasi ni disuani ese nursing student awo no wadi eye vinsia no pole eye aduonu enum 25 years ana wadie wo ya bayiwa awo fe no eye Georgina aso botwi na wo eye Cape Coast Technical Hospital kafra Cape Coast teaching hospital mum ehwo ene wo na amanebo ne kire mu se eye wo hene ane eye adion wo hene ane eye ekofo bi omuka ho
ana wɔn matimi abɔ mmɔden akɔkye ɛyɛ owura ababa wai ɛyɛ Georgina aso ana wɔn de na akɔhyɛ dantuo bi mu na wɔkyerɛ mu sɛ wɔhene no wɔno ana wɔdi ne hene no ɛwɔ ɛyɛ ekumfi akwakurom ɔno ɛna ɛyɛ tutu hene na wɔkyerɛ mu sɛ wɔno koro ya nso saa yɛ president ɛde mama Kasim Traders Association nana ɛyɛ Clark nana Clark yi ɛna wɔtumi abɔ mmɔden ɛna wɔnom akɔ kidnape ɛyɛ nurse ni yɛ friend sɛ Georgina asobotwe yi ɛna wɔn kidnape no wɔkyerɛ sɛ sɛbisɛbi mpɛduasa wɔn fa no wɔn ne daayɛ wɔn ne daayɛ n'akyi wɔn ama n'aso waa ka mu nya ama baba yi wɔ yi wɔn kɔ ne baabi ayi na wɔn asa afa tɛtɛfo sɛ demand sika anaasɛ wɔn frɛ ɛsɛ wɔn pɛ sika deɛ free ɛyɛ yɛka nsɛ nipa asisi wɔn adi ne dɛm yi Georgina asobotwe yi na busuafoɔ hɔ na ɛnsɛ sika na ama enti wɔn ekum ɛyɛ Georgina asobotwe ɔhene yi o na wɔn ku ne wie no unim ana wɔhene na gasankasa yɛse ne dɛm ana wɔn tutu hɔ ana wɔn de ɛyɛ ababaawa yi ɛhyɛ hɔ ana wɔn sumente so nana obɔne mu ni na asɛm didi mu na saa yɛse wɔn mo ka ɛyɛ wɔhene ne ho no ɔyɛ de ɔka ho no ɔyɛ sɔfo ana okodi saa nyamena ho asɛm ti sɔfo ne ɔhene ana wɔn kodi saa asɛm nyamena ho asɛm yi na de kɔwie ne saa sɔfo no aposifo bɔ mu mɔden duadua mu a na ɔmo sɛ kɔ sɔfo ne mu paa ɔmo sɛ sɔ ne mu ɔno ana sɔfo sɛ mɛka ne so bɛka deɛ kan ana ɔsɛ ayɛ no korɛ ɛyɛ no korɛ babaawa ɛyɛ Georgina asobotwe deɛ ɛyɛ mea mene ɛyɛ tutu hene ɛwɔ ɛyɛ ekumfi ɛyɛ akwakurom yɛne na yɛyɛ ne saa yɛne yɛdi na wuni ɛsɛ saa ɛne ma yɛnkɔ ne kɔkyerɛ baabi a mode amu no hyɛ yɛi ampa mo di sɔfo yɛkyi sɔfo deɛ kɔ a wɔhene ne fie santan yɛ okoduru hɔnom a ɛyɛ ababaawa yi ne bag ɛne ne mpaboa ne ne nneɛma ahodoɔ bi a yɛne dea egugu ɔhene no ɛdan mu afei yɛhwehwɛ mu a akora sɛ ɔmo ɛdena ahyɛ asase n'ase ɛwɔ dɛm hɔ na amanebɔ ne kyerɛ mu sɛ sɔfo ne deɛ sisi ɔde sɛnsɛm ɛwɔ apolisifoɔ nsɛm wɔhene ne deɛ wɔte ya pɛ ɛna ɔtoo pion fɛ dan horon wɔkɔ wɔdwane enti apolisifoɔ gu so a wɔnom nso so ɛrehwɛ no ɛbɛbɛm ne ɛrekasa yi ɛyɛ sabio ababaawa wɔnyɛ ne baabi kuro yi ɛyɛ Georgina asobotwe abusuafoɔ kyɛ sɛ ɔma pɛ no korabere san sɛ ɔmo kɔhu yɛ nsa deɛ mu ne se betie no dabi ɔmo ka sɛ ɔmo san so amena akɔkyɛ a wɔahwɛ a na deɛ ɛbɛyɛ no ɛbɛha adwene nti ɔma pɛ no korabere na wɔnam so bi ama ne bɔni a wɔto yɛ nkra de firifiri mantamu ɛyɛ wɔhene ba nyamedo Kwame Addis yɛne no ɛbɔ nkɔmmɔ ɛna wɔka kyerɛ sɛ wɔne assembly member wɔn pɛtɛmu wɔnom ɔnabo ɛyɛ Sefas atabɔ nkɔmmɔ na ɔka kyerɛ so wɔno de ɔbɛsrɛ sɛ bambɔ nsɛm no deɛ sɛ deɛ se betie wɔ ɛyɛ Makasim pɛtɛmu wɔnom no aba fam wɔsrɛ paa sɛ bambɔfo no keka wɔnom ho sɛ nansɛn no saa wudie no ɛyɛ adeɛ kɔ so a wɔdwene ho a wɔnte aseɛ yɛntie ɔnabo ɛyɛ Sefas atansɛm no ehwɛ ɔbaa a ɔda hɔ a wɔatunu afi fam a ma yɛten dɛ ɔyɛ nɛɛseni asɛ ɔwɔ school nursing training college a papa a ɛfrɛ wɔn hen iwɔ akokom ekumfi akokom that is Ekumfi district na sɛ tumpen and after demanding huge sum of money you still killed or went ahead killing the girl. In fact, oya pa. In fact, maybe I hope maybe you na min tumi nkasa. Maybe man kese me did boni. Pro you did boni. No India the madden so osan kodo. Equal assembly ya wo Justice and Security Subcommittee. One da wo yan de. One police for in a one hodin a metre what dog committees. What can boom mo man kan boom another pepper ya na asumde e ban fantiman. Honorable the chair as the chairman of Justice and Security, I'm taking this opportunity to advise that your committee must sit up. They have to be a little bit proactive. More kodono onya the papa. Abusuafo ene awuti ye eye assembly member wono
ehwe eye makasim empatamu anase biaya arawusami esi ya no wotene nkana no aye onimonyamfo Sefas ata na abusuafo de echi wo abefo 10 times on Facebook live anase YouTube live ababa wa no erade ababa wa na mpani dini no honam se Georgina fo de nyamianim nukurani ya na nwofe de onamete so abusuafo de echi wo abefo 10 times on Facebook live no ababa wa no fonyi ne bia ya omukọ ya ne yakora no ewo hene no ne dan mu ono ne nyina no yeyi ede kire mu areho na enu achi no ana yetemamufo ne bi ne so ane samkyerafo ekasaye. Honorable Francis Doche, I am taking this opportunity to advise, to let him know, in fact, Mankesim, 3 times I am repeating. The committee must sit up. They have to be a little bit proactive, work hand in hand with the security, making sure there's calm in this community. One were the days that when you kill, that it's not bailable. Of late, it's bailable. So people take that thing as an opportunity that even if I kill, at the end of the day, the law permits me to be granted bail. And when the person comes out, all possible means to do for him or her to be freed freely or forever, they will do. Abusuafo wei eye temamufo ni bi ni mo enso ensema mo de to eye ya na mane boni eye wahene ba nyamedo Kwame Adis nyamedo anim eno no abusuafo eden na samban kra wahene mua wonne sofo awurade nyankopon anybody say wudi ewe makwachi obi ba fa nnumum mu wie ya mo fa naka ho ma repu no mu repu no wie ya mama nanso wa mo se kum no mu ku ni wie ya kamfa no kwoto na busuafo kwan no mo se sie no asumente so ewo dan ni mu ewiase be ni na yese sofu no sa hene ne mu ba kwa dwane wahene na dwane sofu no na ne ho ka adwa mu ono no ka no kore no owi anana bible no tempt no na bible no ma ni nya ne ho bible na odi bedi ayi she ayasem na urade hu ye mobo urade hu ye mobo se de boni yisi bi koso yi pa yankoi manfo adwenkyere no yeko arisima ma edo manfo adwenkyere bi abekansa eto akase no so edama na meko Facebook live ena we dia ba se ohwe papa di owusu aduomi ohwe live ewo Facebook live yeda sepa eno adwenkyere odi aba sanso ena yawoza swami enso de ne de aba adwenkyere no edosu ebrenso bitien ti we da momfa mfrien mo amode mo adwenkyere fa Facebook na no momfa nche we se abaye we di mo vrem papa ohene pa ne sofo katoni e bompa ye odabi nana monyenom katoni e bompa en nananom samafo munye o ade wa ye etia nananom nsamafo kura sase na de hye so kura na mpe adwen weni tete na anake ya kun bi ahye mu tiawa we ha ye ho ko hwehwe mu we are praise for ye ko ye hwehwe mu ye ko hwehwe mu saa yanko ana yanko abusuafo brada nya ya be anomane se bia no so cha wode abo kwa tenti bia so eyewa aboba no ti anwumre som no ana bra ma kwan ama ye de ensem awde ensem twofo adaro mo ma ye saka ye no emunchemu ni nyina de asie